ya mo akwa abade aba eyi paso abusia sa me briche kase aba asanteman Europe so asante kotoko no tumfo sei tutu otoso mienu na chia me hene chia me nana kofi na sa me briche kase ede abo won abusia nti uba adum nsu ase atum se oyo no kase na aba asanteman me bia ka Europe so na chia me hene abusia areho esanse ye nyina ye wo dandua mu ye wo krodua mu ye wo man mu nana kofi eje yante ne yare sebi de te ya ne sempofi mu ye tete ye na etwetwe asumpo se nana eda ya wansori nana kwa kra abusia emfiti ase ne de me nana adwa kra manye ani nenso so no wonso mo na abusia na ese no kra amache se ye se nana hododo no ye de nana kwa yaresa bia nana ansa a mafie bio nana no machankonya etina ase na achia mehene etina ase ni na trankonya etina ase no wombubu na ne na abusia ye di nana kofi ejei ne na watche da nti uba edum nsu ase atimi se main road na de ko police honom na de kosi Dufie Towers wo de kosi Boss FM ho ne osia utimi se ya block ni nyina eni se bridge kese e bo asanteman ne nana ejei abusia ye di ne na watche da na areho na asefem anopemu nana no machankonya enro mu ba behwehwe hunu se bibia deda na akwam kama bibia etoyie ena afi na ahomachin susu nana no machankonya na achia mehene ene na chankonya esanso betina ase ema ejamfo ne adofo be ma ne da kena nti abusuya omuguro ya guro ntwene mu eguro kete esi fontom from so anopa na ebo no nkono so ena nana no mpagya wo mu abusuya samre omu astatia omu ese beba no mienu so ya nana no mastatia omu beba nti ye hwa bemchine ye no ya stati raise ma nana no eba ye di ebesi won so na afei bibia deda na akwam se de tie da abusuya nana kofi eje ye kase ye ka no hwansam a ade ebechi asame no mienu sanse me nana adwa me nim hwekra no minim se na kofi eje di ni dwuma so na obo no homodin ye se ban menhia kotokofie mu a enti ye wura krob ye refi asante kotoko hene abusuya obo na ba so ma na ni so ne ye pa abusuya se ye kase ye ka me se ade ebechi asaye oyobi a won pe ne ho asem wodwo obre ne ho ase abusia duru de den na mekai mrebi a yekọ na asante mampon hene yekọ na eye koye ne doti ye na abusia enam ne so na ma yekwan no mu popo ye trotro ye no ono ene chese ba kwan mu ma yenya akwanya na ma ye nso yetimi ekokotwa doti ye ni bie nanso fofi anto atanka mpeselo dwale abam ba mu owu a on feli sikani on feli hiani ba mu owu de ne sanwunwuno aba beto nana kofi agye so ye asante kotoko hino tumfo sei tutu na chia me hene chia me na sa me wokro no nana kwa kra ama oyo ne briche kase abo asante man ama oyo ne eni briche kase abo edum nsu asefo na ebusia na nse ya ba fontentan fidie ni so no beti a yese nana tumfo chia me wadaro man fasa akonya we so na afi my clarification kakra enye ye rotumfo ne chia me nemom na chia me hina chia me fo a omusum ye rotumfo asante kotoko hene no what the wada wonano achia me hene achia me fo ni nyina omu hene the head of linguist sana be kanu linguist fo ni nyina omu head ne chia me onse yewra asante kotoko hene ye kasa wona wosom ni nyina so ya ahemfofo a omunsu edi nkro so yewra kantankranchi woni kro di so enti yewra kantankranchi ne chia me hene ne chia me enti achia me hene no bedum nso ase a hono na sebi wada tafrache odi ne dwuma nto no chia me na eba nti mo amote abefo ntentan fidie ni so abusia mo to mrada eto empenten kwa no abusia fo mo kan asam na mo kan ye ti sa me enhyehyeye ne bibia agu akwan ma abusia ekoso se de amamre ne amane ekwan so a nananom ene adehye bokwan ama nananom na ebreso se nananom ba na afo ma beje o modwa ba betina se a abusuafo bemchini ya ye de besi won so no akoso abusia ehwe mfoni ya na mewra ho se ye binyina be kai sa mfoni ya wabra ye wra asante kotoko hene ye dina no ena metima ka se dress na nana kofi agye de baaye ena abusia oda honom no ye ka kire wo se nana kofi agye enya mfinhia pole aduonum ba kwa abusia wonyi ni san se ni nipadua no ye from na ye no na ye na hana ni nipadua no ense obi a wanya mfinhia aduonum nanso ba mo wo de wo fa yarefo fa hiani wo fa sikani
sabi ba mo wo on fale hwe o mu hwe enti wode nsa nwunwu afa na na Kofi Agye ekọ enti se dem de kan ye wrotumfo na chiame hene chiame enti na chiame fo no ono so ye chiame enti ebi kura adumu no nkemre bekọ nanim no ebia na nka ono so akoka ye wrotumfo na chiame fo no ho na sesi ade na onye ye wrotumfo onka na chiame fo no ho na emom na chiame fo ne chiame hene no kan the head of the linguist no ne chiame no enti adum nso ase no nso di ne dwuma enti we ne kenta abusua no nso so otiase no ofra ne fefefe kama abusua ohene fata no ahene fatare ne se na nkasa otimi se na bibia deda na akwan mu abibia koyie nanso so yenim de esi se cheduma ase abusua amentu mpan na amenne oyone abo asanteman amenne Brichi kese abo asanteman areho yebeti abakwasem kakra yebeti abakwasem na afei ekwan ye fa so abusua yetie na abakwasem a efa edienti a wode ne nsa nwunwunu ona nim de enti obefa ye na Kofi Agye ye rotumfo achi amehene chi ame ono enanim de enti a abusua samre onka atiasefo ho biem nanso obese etwase de ya Yesu ede ne manyina beduru fie na da ne beye hu ne beye dwe ebeye okon nanso ye nyina ye bekom so abofo ebe sane aba na abusua ya ye enti na de na wotweda na ekoso no bibi ekoso wano kama se de se na fata amamre ne amane kwan so se dem di kan na nopa no nananom eba betina ase omu satifre nra eno omu betina ase ehwe hunu se bibia atoto yie ena ahomache nananom sa abaji adwa etina ase ya amamre ne amane yese de yese ne fata na afei omu tina ase ma fontom from esi mu abusua market nso koso eno anso hwa ena abusua enne jese ewia boy bibia nso so atoyie kama se de yese na abusua fata nti mesi ebeti abakwasem eye de yaso nim na ho aba suase na suase poku na himfie nim honom pe na ya si ne suase mpmadwa na no betena se na no pe yedi na yawo na wotwede die na sa de duanan no e de yehye so ntina na Agye na wotwede die ase na won se mankyine ye e wo hanom a yewra bremponfo ene omani abre pa omani da kokko wam ya omodudu kwa yire wo mu yemu denden nti no won sa cha mehene yabo na yi wo honom on nuanom nyina omesi asimpmadwa wo honom mo betena se na ene bibia tumi akoso enti no afinya champion hene ya himfie honom eba nsu ase hanom no iti ya block from a champion hene honom do mafa champion soro kofa e won nsu ase hanom besim ekwakosi ano hode ahanyina aka ntumi fa hane sanse de haye ne de ano ne chiame ana sabiri oda form na ye meje se ya ne bere pa e de amasantimai nyina na enura na ye wukude enti no na enura no enananom enye da boni fama wo mo nti so mo ti asamboni nti so mo ti asem yawo nti enura de na enananom dapa nti no ye ntumi ani na wotwere ne de ade achi so de na chese bere makwan ama etumi adi na Kofi Agye na wotwere no kanura pa na ye wukude nka otwa no ho wo fa ha wo wura ha wo sene ha na se da ho kekasitie ne de minim obi a ewo mi se ne pa wo ne kan chase papa se do sitie ba bia wo ho obon homodni ba bia wo nom niru acha mehene na acha mehene mpo ne ho do no kakra otu kwan on ne hwe akiri wo fa ha wo wura ha me ka se kire kwa mama hene swan yekuhu no ho ya kan se bechem yekuhu no ho go so hene chese fa pa na sa de be ne be so hafo nyina ahaya no tena ye ensu ya bro san kakra ka ni si wonom yi ahaya na himfie ni bibia na chudomfo ha na bibia ni a wo mo ba kama nti na de enye meka se na nanom chudomfo na yero abrempon ya santimen nyina de ya hwera de fi so no wonim abrempon no wonim adikrofo no wonim ahene se kotoko hene asase bia e hye hene asibia no ono de bibia na odru honom ekoka ho na wa ye bibia meme na mane ekwan so nti o ma hene bi swan o ma hene bi firi mu abrempon bi swan abrempon bi firi mu bebia wo nti na die no kwasem ni si anemu die ebeye den papa ni si anemu ebeye den pa nti no ebe kan se yakopon enna nanom emfa ne kra nsie ye emfa emaye
na kakra betumi aka me da se bebre yes me das abusia no enti samre yeguso awa ha se yeguso awo nso ase briche kese e na agba asante ma samre mi amaso na ba wa ha se wono de obeyi nsem abdedwe nsem am yehunu abakwasem kakra efa eye nana eye osei bonsu wadaro mama microphone foforo ma microphone fo na asona ba de wa nana edusei ho mfa ncheme aha nana kofi agei ho ene de minidi asona ba wadaro me eburu me mu akwa ba mejo so me nuaba apom te sei ade aka ni nyawre ho ya nke ye ho ye ene de awe ho ye wro tumfo acha me ni chia me nana agei unim ne wo he me da se ma me nchia wahwefo ne watiefo nyina minim nana agei mfie kakra ni frise me ba kotokofia me som ye sabre no na yensem twere adwuma ne ni mu gidigidi senne mfie dumienu ni 12 years wow ne wasomache ai ana masom me gususom kire da me kwa menem na meja asom mfa ne se me ba menhia ne mfie ben sia se enum ana me hu na na age sabre no de obi kan ye na honam no ye mante ye de chen nei enti na won hyada nye obi a menne no nkomodie te sa adamfo but ye behia ye bechia no ye ko bia ye behia bechia sabre no na de okura na nsu ase poku echine ye ima na wo ye ketwa kakra na kasa mu nyina na se ebeye kakra ba mfie nan ni ya menne na agei ebedi agro kakra menka ne sa wanyini sene me bebre nanso na wa beye madamfo a se bibi to chema otumifo eba manhia bibi wo a mente ase a mebisa no ono ni obi ase me eba manhia adwoada ne ya wada na me frɛ no se me ba dwoada me frɛ no kwasi ada anwumre se bia ohene nene ya santome na akumase o se bia okumase se ye okuada nso anwumre na mebisa no se bia eye kumasi anase we nanso oda ne toye no santehene tena ase ne dwoada kwasi ada ne mentemi amfrɛ no kure ni areho bae ya na enya asem keto akra eti na de mi bibia mu se bia amamre ne amade bibi na menti ase a me frɛ na obebisa na obekere mase eti areho na ba fact edwada ni na wotwe mi beso ipa ewa heya fi se me hwe sampampa wo wu fiada na ne dwoada asem ne ye no kore no mereho na ya wada na no obefiri mu no menini nyina ne o memfi asem twefo bebre ehuni sana menini gina ho aye kasa odo sewa ene Fauzia Landu omu nyina ehu se mene na eje gina ho aye kasa nti ochi amia na me yese ohene aza unsemu aye nwunu o se eja wote won fifire so a wodo hanki pepa bi na do se pepa bi na me see you to no kura be yese ye channel no metwa video bi a me kasa good pa abo mabaso to me fo ne ade na ve me no bi ahia ya wada eduru fiada yes wawu in fact me de ma anye ni but ye kom na yese ampani nuane ampa na asem no aya asem wow na say enye se bi oyare bi na wo ache bi na je anyare oyare da wa ye nyina nke beti akohwe no cause ya wada wo ba anyimfia ne ho dendende ya wada ahemfo e ba ye no ebedi adanse se ochia wei owi anu akochia wei to oba no anu o shan he krachi na mechia na mekase ohine samu aye nwunu odo se wa ne Alandu Media omu de omu hume chase ba me arewa ba na sense ka wo obi e bia ka wo ani anka be e ka me hu na we no na kire mi bibi sampa se minti bi so da on chase ne yemu ye se wo hia bibi amamre ne amade obekirem chase mame iti na obe mu sampa eye na na ye kono ete na wo je no na je ko nipa wu anu wo ye yatemu ofiri wa bibia ne wa ye be ya na eje obesan ba wiase bi enti me ba ye no kre ni mi sifiri ha na me si ti ampasa papa na wu se onwu ya ye nye ni t-shirt ye ntare posters ye nye ne board amfa ne pictures mo boso se na eje mu ye de awomra na abusuan boka no wo munya na yiye na da ba me ye hunu nipa ba gie di se wawuo
ɛyɛ da na ɛgye da mpa so ɛne bɛhu sampa ɔkɔ na wɔmma biem Enipa yɛ wɔ baabi kɔ. yɛ wɔ baabi kɔ nipa wɔ baabi kɔ nti bia na megyina ha a meka sɛ yi ebia na adeɛ ankyɛ me ɛnyɛ me nwanwa ebia adeɛ bɛkyɛ me baboso me ntwa nwie nipa bia wɔ hɔ a wɔsɛ woyɛ ready sɛ ewuo bɛtumi aba na mmom sɛ wanto kɔn wanwu ɛno ne adeɛ ayɛ a na ɛyɛ ya mpofra mu wuo ayɛ a na ɛya nkwanhyia wuo ayɛ a na ɛya atorenkyɛm wuo ayɛ a na ɛya obi bɛgye wo kra firi nsɛm ayɛ a na ɛya na mmom me deɛ ɛnɛ ma yɛ ready so owuo ne ba me ne wo wie ne owuo ne ba a ma yɛ ready ɛbɛ anwummerɛ a magye atom me ne obi a mekɔ kɔhyɛn no firi sɛ me brɛ nso yɛ a nyame mma kwan makwaseɛ bi nkɔme me brɛ aso nnɛ ne sɛ nyame sɛ nnɛ yɛawo yi na me brɛ aso a ɛso yɛ no ano no ɔbɛma makɔ akɔda asomdwem asɛm o awerɛho abusua na na gye ama briche kɛse abɔyɛ kɔ so hwɛ obi anim ayɛ awerɛho sɛ na na gye deɛ na wɔsom wɔ nsu ase ha wɔsom wɔ nsu ase ɔyɛ santehene na kyeame hene te sɛ kyeame panin the whole wiase kyeame otumfo akyeame panyin ɔyɛ ɔno nso kyeame na yɛka na mammerɛ kwan so sɛ ne yere no ɔhene biara ne yere ne kyeame fi sɛ ɛnya so wɔne ne kɔda mpa baako so ne mu masomsɛm ne nsɛm bia wɔne na ɛka sɛ wohwɛ nso awadeɛ mu no bɛrima ne ne yere ne di nkɔmmɔ nti sɛ woyɛ ɔhene a sɛbi ɔbaa no ɔwɔ akonnwa no ho anaa ɔbaa no awoa ne deɛ sɛbi ma no sesomina so ofura busua foforɔ mu na aba nanso bi akyeame ne deɛ wɔbɛn akonnwa no nti ɔno deɛ ɔne ne ka asomsɛm ɛna ahemfo bebree bɛto wɔn mo kyeame wɔ hɔ fi sɛ ɔhene bi a bɛdi na deɛ no ɔkyeame dada ebi a wowo ba no na ɔso nso wɔ kyeame a ɔde na ba deɛ afan na mmom kyeame a bɛto no ɔno yɛ wakyeame hene saa na asɛm nti ɔno deɛ nsu ase ha ɛyɛ na nsu ase poku agyeman ne kyeame ne nana agye nana kofi agye ɔsan yɛ me nana fi sɛ deɛ wɔwo me maame deɛ wɔwo me papa na kyiri bakunu ne kofi agye senior high school nti wɔsan yɛ me nana akyɛ sɛ na sɛ yɛde ne to no yɛmfa nanto by the same name the same name sɛdeɛ bi obi kɔhu sɛ obi di amu no na ne maame di amu no sɛ wedeɛ me maame nti na agye deɛ ɛna na nsu ase poku ka ho no a wasom akyeame mpanimfoɔ mmiɛnsa wasom akyeame hene mmiɛnsa nti wasom akyɛ na obika sɛ ɔnyɛ 51 years kora na yɛ na ɛtwetwe aso kaka kɔ ɔhwɛ ne nipadua na esi hɔ na aso ɔnsɛ 51 years ebi firi sɛ wɔnuru ebi nso firi sɛ bi a wɔboro sɛ yɛka sɛ wɔnuru no a metimi aka sɛ ɔhwɛ ne ho yie ɔhwɛ ne ho so yie ama bibia tumi sɛ yadeɛ bi mmerɛ nipadua no ɔhwɛ si kwan na sɛ yɛbɛka ne sɛ bi a wanyini ɛkyɛn bi a ne mfie no nso a ɛne yɛ na mpanin nsɛm ɛna na ɛyɛ no ɛfiri sɛ amammerɛ ne amane ɔde wo ho wura mu a megyina ha yi meka me mfie kyerɛ wo a wobɛbaa w'anom nanso bi a sɛdeɛ mesi kasa no nipa bebree bɛhu me soronko ebi bɛhu sɛ manyini sene me mfie ebi nso bɛhu sɛ bi a me mfie no nyini sene me nti saa na abrabɔn deɛ anɛteɛ ɛsi a wohwɛ ne mfo nyini yɛ a ebi kora no a woanyɛ yɛ a bɛma ne bɛɛ bi a obi bɔ obetumi ama ne bɛɛ 40 obi nso obetumi ama ne bɛɛ bi a 70 because of ne nsɛm a wɔkɛnti ɛti nyini deɛ maame yɛbɛtoo yi ɛna akobiara ne ho a osu a wonyini obenyini ɛyɛ dɛ ya obenyini nti sɛsi a deɛ yɛ di ne na awɔtwe da me kyesɛ me nsɛm nyina kora asa ɛnɛ yɛ ne na awɔtwe da die obi anhyɛ danse kyerɛ mu nka nkyerɛ me nso kɔmɔdie kakra kyerɛ sɛ wɔnyɛ dɔte yie asɛm te yɛ mɛyɛ ne dɔte yie sabi na wɔnte akonnwa so sɛ man hene anaa sɛ ebi ɔbrempɔn na mmom na ɔyɛ akyeame hene kyeame ne dibere ne di mu deɛ nanso wɔnyɛ dɔte yie mmom wɔn bɛdeda no wɔn bɛyɛ na yie wɔn bɛdeda no ayɛ na yie kama nti nnɛ ɛna nananom ɛde ɛbɛto dwa na sɛ ɛyi yɛ oduru so a anaa na wɔtwe dadie bɛduru a efi korɔ no a ne onua no wu wɔ mu no nananom wɔ gyidie bi sɛ saa da no ne sunsun bɛba fie hɔ nti nkae dum yɛ wɔ sɛ yɛyɛ de kan nipa no ɛma wɔn mu hu no sɛ nipa no awu ɛyɛ adwuma wɔ hɔ paa afei ɛbɔ dawuro ma mpɔtam hɔ nso te sɛ ebi ɛnnɛ yɛ na wɔtwe dadie anaasɛ amammerɛ kwan so nsɛi na yɛyɛ
Oyo ohini ene wo mu sentwene so. Bon twene ahomache no ane ade. Ni nyina akere sabi dia wodi mu ene na hinie no mudura na eye. Efise otumfo achi amenhene chi amede sabi onye obi akeke. Tie no no efie wa mampanimfo besu atwa adwadwoa ni nyina na se saman no ana honhom na eba fie no ye bibia daadiam wo hunu se sabi wokoye na abusuampo no ene wokoye na chiri ye kama ebedura ye da ebia na ha eye tiles na efie no se de seti enti no ba na busua fie wo firimu a na furum firimu de won be penti no foforo na nanom wo gidie se penti no foforo a sunsum no ba so oba betena fie ho onko obegyina manfo so oba ya penti ne foforo ntem ohunu wow nti obi we penti fie nye se bia ye mafie na ye fe na sanye baabu o ye betimi a penti fie no ba wo bewura inside na baabu o ho ya penti bia prapra ho keke aha enye se bia nipa ne ntime ma but nananom wogidie bi se wo wu na daduanan no so a e wo se yensie no kra na otumi kod ne baabi a eya asomdue mu ansa na nananom abegun senti no mu gunsa bra wodampam wo no ye gunsa de kire se sabi enne eye ne dotiye enye de nka abusua pani nanso de akwa ne se ni eti anumu no nsa guo ne gu eba wia na afi nananom amakwan ama obi abehwe ne ni achi nti no mu se be wia ye se gunsa ne de nato adakam na abusua pani akasa akire no sabi oye batampa abusua pani kasa akire ne se bi ote ase no na ne ma e mobo to woko no nkomehwe ne ma so obi a ne wuo no nananom ante ase a enen ne yemfa se kan hyehye wo nsem bi nanso mutimi gu nsa dome to so ka chen se nipa okun wo no kona befa no koma abusua nhunu se asomese ye de asam ne hye no onim ho hwe etini nyina ka ho bi fie no so ye be penti fie no ama amanfo ahunu se bia nipa asomese ye wo wuye no aha ne ye ayie na wono nso no sunsum no ontumi nhunu fie no se fidada ne de enum no hunu yo wuye nanso sabe se saman ni dompe eti nananom wogidie se wawuo na ya penti fie no fofo de nya de oba obehunu ti oba sebe yo mafie ho hyehyew na so sonkra daye abaifo meyi nani menwurawura manfo ntine ne ya penti fie no ebi wo hokora na yetimi tu gate no sesa no baabi nso wo ho a owo bia bia ote ase no na otena ho pa omutimi sesa eye bibi wo me kan se me fia na me fia me free mu mabusua fie eduru ye no baabi ana me na ba ko no otatena sese wo mo asesa na ye ne potom asi dan foforo ewo ho ya tototo fie hotels ne ade a jeso no kra no oduru obehu se nyime fie ne ni eti enema a obi wu a ye ne de ensesa ye ne niema bebre ene nkomo bebre na ya na edi tudwaja arehu abade enso ne yesua de se be ye betimi pa nti sa mere ye nana eje enka ye ho bi nti ye ne na di nkra no ana de de betum pam ye ne be di nkra se ye kaso obi hwefunu ne ni echi etwa to a na so hu ne biem enne ye betimi aka si sudua se ye behu na eje biem ye betimi aka si sudua se ye behu na eje biem eti ye ni nkra nkrade ne ye da wodampam owie eso amanfo be so nsem a pese o kanyina no aka ne da no edan de ye wogide se de ne sha da kamene mu a nkomodi aka bia yo ne nyankopon nkomodi aka bia ayo ne nyankopon wo asase so de oni ni nkomodi bia biem oni na wie emom ne nkomo aka bia eti ye won akwanya fofora ye besane na eje akasa ya asuna ba meda ase bebre nyame shaupa obo adwuma me so wo so kobo wadwuma se de tie pepepe ebusia ye ne enua be ma asuna ba ene ne bo nkomo na ye na eje ena samre ebusia ye di ne ho nkomo no ni suban na brabo a obebo no eye asase su na ebusia ye ne no enkrofo ebo nkomo no ebusia ya na are ho de ne nso obeya ne dai ba mo wo krade a enkwa entumi nyi opanyin kese adaroma Wasi bamu wo kro ekwade enkwanti minyam se ne brof ye kan say maybe I may translate am don't worry when the deaf consulate carries item of divinity and humanity there is nothing that can separate deaf incubancy emino ebusia for ye gusua e wo na je ne na wo tweda na say na deduana ya se opanyi kese mu akwa bebru
Major so. Pache FM na najo aha ye Monhwe TV wada Roma na wo say. Monhwe TV. Yo Mr. from MC Opa. MC na say uni mabakwasem kakra fa na eje. Nigeria yeah minimum kakra. MC wada Roma boye mwe. The tiere say Nigeria otumfo achiame hene echiame. Okay. That is the chief linguist of Ashanti Kingdom and beyond the borders of GH. Okay. Isuasi opoku ajma, isuasi opoku ajma na echiame. Wow. And wadani benkum so a na ebedi na wotwe da wadum kuma say a gorgeous back street so being constituency railway police station and then Asida House stretch. Na nana obi a we fine gentleman. He's a man of humility and integrity. He respects the elderly and also the children faculty ogunkola bumpenifo and all the bibia to na kompepepe odini huni onye ni pa bia oye basa as compared to some people. Na you be odo nipa osiawa morning and afternoon good evening. Onye nipa omnum na kire nipa oye principal man all the niyama yagu na kwempe se ade bia na pese ko pere said the Piapon for can peri ye everything in perfection accuracy. It's nana de kwasem de yenyina akwati owo no na boy pusa Rebecca say I am flabberwhelmed. Wow. Mabo pusa but onyankopon chade say nyame ne de ma ono ana oje say the house for come say like ya kawo enti nana de no kwasem ni wabo ni papi so. Wow. Fascinating animal opportunities near Quenya or the amount me grab it and I'm waking up say what? Wow. And I had here. Wow. And I don't question the what they enter to and in the mapa egu akwema kwenya odo bi a on ta obi was rich obi a oh is a man of my bibi oh wow na isa no pa hu no yeah and ewia o tie say yes na na kan kire yeah wow what na isa na na nyare na ho wanyare na ho areho inti na yaba ne na wotwe de na aka che arefo we dey make catch a jam for ahwefo ene wona woni abusua yi su Ghana ene abochima outside this country ne say we are say onyonko da no da ena woti ase a fa odo ene nkabomi asumge tina se na oniema yesoso ye ni yie anya oniema bisi basa woti ase a for odo ene nkabom ene asumge tina se ni nipa nyina anta asumge say the Bible say we should live with all men at peaceful atmosphere. Yemi say ye papa yi oko heaven ana oko him sana woti ase so anu atoto oniema yi konta to hihia oniema yi a eni mi say bi atwedi ampon ba say ya do na wudi akopie ni registered wa hihia oniema yi ana ha woti ase so a enfo bi ho asem enso otim ayaka matuma kaw yenko prawe yenko di we awu yenko se we nche we yenko di wonkonkonsa na de pa bi mo no nyina yentwa no nyina tu sa se enipa ensahwe ena kwasi broni say nipa ensahwe say human beings are nothing to their small point. Wow. And also owo di yewa na na chiamehene yamane yakọ eni sedia emu odu emu ya de ni abusua nyina koso ahwe mu hwe TV sa se wo hwe wa you too much and too February. I can use a vicinity planet Cali. Thank you, Ghana. Thank you, Africa. Gracias. Thank you very much, MC. Thank you very much. Thank you very much. MC and the Kobon Komono and Ebe Kasama for Ewa Hase. Master Chairman and Ebusia for Baba Beye. Ebusia for Samuel Menya Oscar Mac Boutique. Oscar Mac Boutique. Say young Quadanta, everything biano. Ebusiani na Ubenya be a one horn or boy Jumason. I think so shops near you. Yeah, back on the here. Okay, and about console. I Malcolm Street no song. Oh wow. Oscar Magwada Rome from Nanaja now say. It's a from Oscar Menu, Oscar Mac Boutique. Oh wow. And what boy Juma pa? Yes. What na Edum has say? Duma de me ba han
tena ye amukom na wo metete me back aduma dem ba bro 30 years kra ba aduma chepa so unim na eje yie pa oh adan yonko kra no na enya nchen kra yonko no pa enche kwa 2 weeks kra nya ya na menam sa o cha mo frem Oscar de sana msi boko na msi bidu aduma ti menana de ti se nua that ya brebe na wuhia na eje na je last time me share no de maka na me se be 2 weeks ni okay me share no am se Monday asai no ko mo ko di djuma die bi ti ba na wa be no jahanam e cha na kasa kakra bi na me de me to aso ko ye ani 2 days na me te so o yene kesi se